Nanshishamu ya Global Info Analytics bonumo aye wo KPANDAI RERUN parliamentary no ho dia o CNPP amanyokuo candidate Matthew Nyindam uhwemu a wona dia ni mu pa ho chemu aduonum 50% de wode namu ho kase no etwaso. Global Info Analytics adwumaku a eba abato mu hwehwemu na wonum hunu nipa wo konanim ne de wo sa na kira wonum abnimu yie pa na KPANDAI abato a eba bekoso December busumi de toso aduasemu ena o ma ye hwehwemu a abefo de akora e de aba wo kire se Matthew Nyindam ya wono eye MP amanyuku no Frank Atufo ewo ho na wono ene mrahye bedwane a na oteso a na no wonum kire se onfa na dwumadi ento ho no wono ena ehuradi kan wo ho a okita emano wo hamabupan aduonum NDC amanyuku no nipa wo gina wona namu Daniel Ensala wakpa ya kane no yemra shebidwani wo ho wono nso ekita amano hamabupan aduanan nsia independent candidate wo ho Eric Nipani wono ekita hamabupan baako emu hamabupan miensa se wono mu de omunya nhuru nipa wo to aba no edi amano na womo de atodwa se abato no emu ayiretare ya wo kire se ubetumi edi nkunimu a ebegina se ne obesi aboaboa ne nkofo ano na wonom ababeto aba no na wo kire se wonom etai Martin Nyindam achi e wabato atwa mu afimpimeni aduonu nan emu hamabupan mienu ko Daniel Ensala wakpa asue ya wo mo kire se eno ena amana ko nanim saa no na wono mo kire abato no mu yira ayire no de ewo ho nanso Matthew Nyindam ena wono wahuradi kane a wo ko nanim wo ewo ho.